menim sɛ Nyankopɔn adom obiara ɛho ɛyɛ ɛgya Nyankopɔn ho ɔbrɔ ne n'adom ne bambɔ so yɛ so tina saa bere yɛnya akwanya na yɛsan abɛhyia mu biem on by Grace TV menim sɛ ahwɛfoɔ so na mɛdi aka no yɛne a yɛhwɛ dwumadie yɛn nyinaa yɛho ɛyɛ yɛhyia deɛ a na yɛnim sɛ update a atɔ fam ɛna yɛto yɛbo ase yɛaba bɛdi ne nyinaa mu nkɔmmɔ na yɛho yɛne ahwɛfoɔ na yɛho the rounds what is happening in and around the Ashanti Kingdom and of course and then Abraba or the Ashanti Kingdom. Yeah, you are between them. Now, Bibia, I ask with you, quite since them, the Biabe kind of Sia, Overkaiwa, now our share, I will be a Tibebi, and so any be a share. Now, on us, what share, I will be a Tibebi, and so any be a share. The I share, now a directory, the Bibia, I ask with you, the Bibia, Akoso said, yeah, I see it. Of course, himself, when you're so, but then you were higher the updates and run down in a course, so yeah, Mamrani and Manhyia, Ebesomo, and affair, of course. I come on say the way forward, and also I am not who here the beginning now, come on, who said yes, it is here, Safran Obeka, I am confirming to you, said the Ehuno Mountains, and say yes, and I'm Mamponghemaa, and I just come I was selected a candidate for the Mampong stool, and they are Mamponghemaa, as let's say a candidate for the Mampong stool, but then the about this fire fast so by and even about the candidates, no, a potential Mamponghene, yeah, or banner, you have been so come on be I asked with you quite said they be a minister, Obana be a touch my and Yami Pabusia, if you are sound, Naya Basaka cannot know what Yaminaso, if you are not come on and be Haji and what Yaminaso, they are sitting in Asanteman by Grace TV, the Yamiadum, the Yabusia Bako, Yaina, Yaboa, CBA by us with you quite so. And welcome to by Grace TV and the live show. It's all about the Asante Mampong stool. It's all about the Asante Mampong stool. Yeah, many kind. I shall say, I confirm the Amayina said, Nana Mamponghemaa, who is the paramount queen of the Asante Mampong state. And then where you the Sweàr, yeah or no, and then Yankopo Yadum. Now, I'm ready. I'm ready. Bibia Yasmiji, the Bibia Kosovo Bokwa, Oba Abe Asante Mamponghene. They were in the home Komokaka. Now, you heard the process that led to a yes selection in and in Yamea Domoa. What we are to expect, I was here, Yamea Domoa. What we are to expect as a brand, Nanom, yeah, or Asante Mampong, the Sweàr here, Yamea Domoa or no. And I ever Mamponghene and so on. Nina, I am come I ever to a bossy. Now, yet, the chairman from Sweàr Buffet. Kaise, and in our buy, said he didn't know a bra, that's a bread or say wounds, Nana, Yawana Asantehene Mamponghene, or call a craft with Yamu, Obeka Brana, Mamponghemaa, Ebe, ya bank catch penny, you're the barber share, a year 1 year, this year I wore Mampono, you know, be by some truffle share, we don't be some NBC. Mekonoma abayense mtwefo hyiamu ya omase omkan se omompene masabio Asantehene bia ma meye MC e wa Asante Mampong enomu e na dasebre e ba abonte be kasaye ya odi afutuo pa e ma yenuanom ya ewo Mampong titiro ni woni ya keka ansansem no e chom se da bi Mampong manager a wo ji obia na no so nkyere se Mampong manager o e be wakwa ba obetimi asori aka nsem a ensem fata obetimi asori aye niema bi a ebia mesreme kan ensem fata and can someone any and from Mampong mine at home. Now, no china ance credit na yan and TSA that's a very Michelle Mamponghene a quail cry. Sending a Mamrania money at no more Mampong ever bought crop as Anticotohene Amania said the university and my year no so she go aquam and my year mom be a tear be so Mukudina watch that now for your pet that young may ye. Now you rock crop as Anticotohene on Amara MSC the Messiahene said the Asantia Mamrania money at any also come up now said you are kind of or better carry say on one share now on pedish brantia or Sefata now for Mamrania money quite so or Fanisia Cunyaso say Asante Mampong and so on pedish brantia no funny metro and as we be other Aquemua the next year Cunyaso say Asante Mampong and no and an idea ya Wakaya and your broker and be quite at all say addition be between your barber pray Mampong Kunyano ya call Mampong da na edika first day ya nanom ebiemu se obetu do dwa so abanye de hu for yin asom e na da de twatwo so e na wotwe na enora kosia da ye twam no enora na wotwe ya nanom biemu se se bi da de twatwo so ye kwa bra nanom close nominations officially so busia yin edi ho dance say ye ben ye kwa Asante Mampong edi mu amane bo ene de course yin aba besom na ne
ɛna medical catch us breaking news ɛwɔ Asanteman po a yɛde so mu ne sɛ nanom ya ɛwɔ Asanteman po na Mamponghemaa abo adehye no mu baako din ya sabia mo ka sɛ wɔn na ɛba bɛyɛ Asanteman po ɛne ɛno ɛne update yɛde bɛso mu straight away this brand here yɛabɔ ne din de sɛ ne ho asɛm kakra ne sɛ yɛbɛdi nyina ho nkɔmmɔ na bibia ayɛ asomdwe na bibia ayɛ bɔkɔ nti yɛnhyɛ aseɛ straight deɛ mehyɛ wɔba no wahyɛ na the comment about bɛkenka deɛ ama this brand here yɛabɔ ne din ɛne Leslie Nkansa Osaibos Leslie Nkansa Osaibos ɔno ɛne this brand here na mabɔ ne din na Leslie Nkansa Osaibos yɛwɔ no ɛwɔ afe apem ahankono aduoson ɛnan mu afe apem ahankono aduoson ɛnan mu ɛwɔ ɛyɛ bosome mmiɛnsa mu de tɔ so du 14th March 1974 ɛna nanom ɛna yɛwɔ no menka ne saa nti yɛhwɛ mu a na sɛ ɔwɔ mfinhyia no aduonum baako 51 years 14th March 2025 ɛna Leslie Nkansa Osaibos enya 51 years enso ɛwɔ hɔ nom yɛnhwɛ n'abrabɔ mu ne nwoma suam kakra na yɛnsua ɛwɔde yɛmfiri mu ne mfoyi na that thumbnail no so no sɛ video picture yi video yi a yɛtwa yi thumbnail deɛ da so ase na abɔ so a video no aba na ne mfoyi ni ɛna da so no Leslie Nkansa Osaibos na sɛ ne mekura me name nsa me de Osaibos but the Isaac Osaibos na sɛ wɔyɛ me name the educational background ne nwoma sua ɔhyɛ aseɛ ɛwɔ City of Kumasi School osua deɛ ɔkakra owie yɛ ɔkɔto aso ɛwɔ Prempeh College di ɔkɔ Prempeh School of Prempeh College and so ansa na afei ɔkɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology to a technocrat yeah once ɔkɔyɛ Bachelor of Science in Geomatic Engineering na sɛ geomatic engineer by profession as a yeah or engineer yeah or geomatic engineer after yeah no kwa or science so ekura masters in geoinformation and earth observation our University of 20 Netherlands na say University of 20 Netherlands also kwa masters of geoinformation and earth observation. Okay, I have some similarities with Anaya Wabe as I'm a geoscientist there's no point and after the second masters and so or computational science and engineering our University of Munich, Germany. Enti osua de okɔ school City of Kumasi schools esua de kakra hyase no okɔ Prempeh College yeah Prempeh College so okɔ sua de wɔ hɔnom after Prempeh College no after Prempeh College or senior okɔ sua de KNUST ekɔyɛ Bachelor of Science in Geomatic Engineering and after okɔ so ekɔyɛ Masters in Geoinformation and Earth Observation our University of 20 yeah no so one Netherlands Abrichmemu the free one number 2 so ekɔyɛ second masters ɛwɔ second masters for computational science and engineering ɛwɔ University of Munich Germany ho and okɔyɛ second masters no ɛwɔ University of Munich yeah ɛwɔ Germany now the work experience kakra in Sakabi no okura 2 decades experience as a senior software and geospatial system strategist and Osanso Ayajuma as Abre Oko Product and Service Group Manager our GAFAG Germany I also humadies from Popan away or Nesse Banon say Abe from Fidiemu engineering body mu nya safani adia na na ya waba na all ba men kan say afei na ya body din Leslie Nkansa Osaibos yi na say o in before pa ya wasua de enso ade akwakyire ya enye asabketo akwa he is the incoming paramount chief of Asanteman sɛ nyame yɛ adom na bibia tɔne kwan mu na bibia yɛ asomdua ɔno ɛne ba bɛyɛ Asanteman Manhyia yɛ ɔno ba bɛyɛ Asanteman sɛ bi ɔno bɛtena Asanteman dwetedwa so na wabɛyɛ the vice president of the Ashanti Kingdom sɛ yɛfa no yɛ relate Asanteman anaasɛ Ashanti Kingdom na yɛ relate ɛde to amamu ne abɛɛfo anaasɛ na ɛmafo die yɛ a sɛ yɛwura Asantehene yɛ president yɛ na Mamponghemaa yɛ ɔbɛyɛ ɔno ba bɛyɛ the vice president of the Ashanti Kingdom ne ho nsɛm kakra ɛne yɛde so yɛ nyinaa yɛ ho a yɛnyinaa yɛ ho kakra yɛ esi ɛteɛ na yɛntoa so yɛnkenka biribi mfa Asanteman Manhyia foforɔ a sisi a ɔbɛyi ɛho that's executive summary kakra yɛ yɛn nsa aka no Leslie Nkansa Osaibos is a senior software architect and geospatial system strategist with over 2 decades of experience leading complex software initiatives across Europe and Africa. Let's say Leslie Nkansa Osaibos will be a banner say abelfo sabi mfidie yɛmfa anwene bibi yɛmfa hyehyɛ bibi na ɛmoama adasantum pon software ho nsɛm a ɔkɔdɛ ro mu yɛ pa software architect ya wayɛ no mfinhyia bɛ sɛ duonu ne akyire afei ɔsan yɛ geospatial system strategies na sɛ ɛba no
say abodi emu nyansape fom emu niema eni wiemu kura yen kenya bibi emu ama niema ntumpon a okwada wo mu yie pa ya enye asapeto na say ne nyuma bia waye no aboa ama ewiase bibremu afei abef wiase menka na say Europe enom akosibo ni krom ni ade nyina ne nyuma ya waye ni bi edi adanse ho ya aboa ama computer ho nsense bi nyina atimi atumpon na aboa ma abefo niema so atumpon wo wiase eni ade nyina na osua ade of sani aka say Kenya University or geomatic engineer ya osua geomatic engineering ya osua ade kwa ni ye pa ya wabene ewo mu ye ye ntimpo wo school no class onya na wo soro pa ya enya asabitwa after ye to aso mo say he brings a rare blend of technical depth, strategic foresight, and operational leadership. Let's say, or no, say in India, trading for the abdomen, now what me at the above brand again, you're coming in album more, and yet, certain say, a banner say, young fire and son, and you be a masona and fast so, after young winning shot crying, and you be able to minor tomb power, and also a quarter room ye, and to go bois, ama, said, over the Mampong, no, and Puntuo, and ne. Asumbe ene afei sabi kendini mapa ya owoni so ade hunu pa na oba abebo ma Asanteman pomman atumpon afọ ntuma pafra bibia enso awie yet was currently serving as product and service group manager at GAFAG in Germany. That's how we come look say Germany memu no tia odi djuma ya or product and service group manager wo Germany ko and I say adjuma ko friends GAFAG yeah, what Germany. After it was or say Leslie oversees multidisciplinary teams delivering ISO complaint software solutions for spatial analysis, agricultural decision support, and secure identity management. Next, Niamana away nebia say banner crossing foodie fuomu kuyadwuma ho nsensem yemfa bibimra na mo amantumpon a ohobi ya wodi dwuma so pa owiase na afa ewiemu ni ade ye bi webo ama ne amatumpon na woni a ebesua ade e de afa ewiemu ho ya observe bibi mfamfa abefu niema ho a eno so waye dwumadie kese pa wo mu a chese we ni free mu a enyeye enso ewo ehonomo afa ye to aso a as his leadership spans project governance, infrastructure modernization, and cross-team coordination, driving alignment with evolving industry standards and regulatory frameworks. Next, Niamana wa ndiye ka enya sem ketu akra. Afi ento aswe, his leadership experience. And Niamana ya wa ye ekuo ya wadi wani pen. Ye ntine nyamia ya adomo a sebi ya to na kwanu na crop ya sante kotoko ni yero no makwan ya sebi obetina kunya kase sei eso. Ye to aso say Leslie's commitment to leadership began early. As assistant school prefect at Prempeh College and later president of 8th Old Student Association KMC chapter, he led alumni engagement initiatives, organized reunions, and championed career mentorship for students. Let's say, we don't know school of Prempeh College, you know. Now I assistant boys prefect. Now, Prempeh no is senior, and said no, and assistant boys prefect. Prempeh College. And you know, Odimu ako Kenya University, no say. Your schools was senior high schools here free or tertiary. Tertiary na no. Your old school na in association no. Everybody is need honor. And the Prempeh College almost an association na war a Kenya University Sabre no. On a very president. Honor. You better Prempeh College Old Boys Association. And no a Kenya University Kwame Nkrumah University of Science and Technology. After that was say until no do why edi animu ama omo ye ni omo bebre ebo ama sabi Prempeh College school ni aso mfaso adesua fanda that's what Prempeh College Sabre no enya aso mfaso e na omo o student nso ene Asanteman Ghana manyina enya aso mfaso after ye to aso a o say these formative experiences lay the foundation for his inclusive purpose-driven approach to team building and strategic planning. Next say yes san you make na ya wa bay asana ya obey onya akwanya eyeye na onya akwanya edi animu no panifo hu ne say boy pa ma ni nyina ka ho bi enya emfaso ani nsunsu aso pa wo no so anti nyame ya adom a ne dey dwumadi atwedi amponyankopon ya adom na crop ya Asante kotoko ni nyina yura makwan ya wo ba be fa no obetumi aye ama oman no mechim ka oman ya mechim Asanteman Mampong no afa ntuma pa afra na bibia
enso akoso yi asomdue ekwan so se dia esi esan se dwumadi a oda na odi animu sa abere nyina no na odi nipa na ye se bi nipa ka ne ho ya oni omo di dwuma ntima ohun se bi ebesi nipa ye adwuma ebesi nipa atena ebesi nipa afa botaye bi esi ni se ye ebetimi aye ama nyina so ba mfaso na ohawa na asa amanye bi ama na omani nyina benya so mfaso no so eye baako afa ye nto so ye ntie dia ka ya kata no mo oka enso wo also fluent in English, Twi and German, deeply rooted in the Botase royal family of Asanteman. Let's say a band of Brofuka say Yabusia or Kappa Yanyas and Koto to make Cabro Free Yanyas and Kuma. And your Brofunqua, Asanteka say Yamis make a bisabray, and also to be can ye na obey, the Chevrantier to become ye pa Yanyas and Kitua. And that's what in Germany, German Casanon, Nano, it's me Kappa, ya Enyukuma, or German for Casano, ya Oba, na Dutch Cassa, Minim can come a bigger car, and Yukuma cram. And I say, almost I said, Botasi on the Elika Casaman for Busiano, ya are this Busian be Belbu for our Honum, and Aboyan and Tobusia for Belbu for her, anyone near car, and Sabi Danaya obey. Botase ade hye abusuan bretu ade hye abusuan ye wa Asanteman no eho na ofri so de etie ye to aso say Leslie brings cultural depth and global perspective to every challenge. Let's say na ya obey amamere mu say de wasi akwada mu nam so ede hye brantie nti na so de hye brantie bia oba omre ne amane ye usua ye de titi wunti ba na amamere ne amane ya akwada de wo mu yie pa na yamia daroma wonya akwanya tutu kwan aye adwuma wo obroni kurom ni ade nti eba na ho nso a sabi akwantu mu ni ama hodo so si ohunu ya wonya no ni no de beba abeboa ama oman no atimi atupon after to so say is a certified okay to so or he is a certified scrum master and product owner and a long-standing member of IEEE ACM and the IEE Computer Society. Nese ye to aso ni na ye ekwa wo ya oka ho bi ani ato ye boase ya ye no so esom ye ni ahwefo ewo by Grace TV Ghana esom after to aso say his career reflects a lifelong commitment to excellence, mentorship and meaningful impact, making him not just a builder of systems but a builder of people and purpose. Let's say sabi na bra boy ya wabo dwumadi ahodo ya wadie ewo akwantuo mu ebi ewo Ghana ha ne ade ni na aboa ama etimi atete no esiesie no ama ne nyame adaroma dwumadi a Asantehene makwan ya woba bedie ebeboa no watini ede sabi ahoden akomapa asom na waye aye ni yie ama ede nsusanso ne mfaso pa abre Asanteman Pɔman no enya Asanteman Pɔman ko a nsusanso ne mfaso pa abre Asanteman ne Ghana manyina esanse wonye obi a ono de IT adwuma ya woye engineering kakra ya woye na se engineer na woye de adu akire no enye no ko an se wo build systems nko da bi obi a oboa eso ka nipa bom Emma ohu bebi woni pa mu nyame de bidie nipa mu a ono stimi na afa mu de e de boa ma nipa no se bi o shape nipa life and motinya baby he is a builder of not just systems but he is also a builder of people and purpose. Na se na ya nyame adoma wo bai enam dwumadi awodo wo dinti wo boa boa nipa men kan se nyame na so boa nipa Emma otimi boa ma nipa ni so de ru bia timi ebam ti o gidie se oba be boa na buta aye ya Asanteman Pɔman no ewo ye da se bre na wo ya oji a okwa ekura no wo beto aso no so abeboa abebuild purpose ni e dia ma Asanteman Pɔman na dachi bi mpo sabio se oni ho a Mamponghemaa ni benya no so faso na Asanteman Pɔman no afa ntuma pa efra dumu e di akọ adumu no eye krata kakra ne nsemo a empanyifo atwere e di afa aye Mamponghene foforo nyame ya adum na se medika aka no yewura ko bia Asante kotokɔhene dodo bibie kuntum kantan bo ya Asanteman nyina ewo no e makwan a Mamponghene foforo ya oba no oba na ne ho ase wakra manfo dia tuja na oba beye e di aboa ma Asanteman Pɔman no e na sabre busua bunya be ma yenya akwanya ye de no so bi esom no enso holumti sanete e de fa Asanteman Pɔman foforo ya nyame ya adum na kuntum kantan bo dodo bibie Asanteman wura e makwan a oba betena akonya so se Asanteman Pɔman no ne ho asem kakra e na busua sabre yenyina yenya akwanya ye de asom yenyina ye honenti nyasam ketwa these are interesting stuffs about the soon to be paramount chief of Asanteman
sɛ nyankopɔn twɛdi ampo nyankopɔn yɛ a ɔbɔ ɔsoro ne asase deɛ wiase nyinaa yɛ no deɛ ɛyɛ adom a deɛ Ghana man nhwɛ no mu bi ɛna yɛn nyinaa yɛn nso yɛahyɛ ase a yɛdi ne ho nsɛm kakra ɛsom no nti hyɛ no nso sɛ Nana Mamponghemaa ɔkɔ akura yi Nana ɛkɔ sukuu wɔ Prempeh College sɛdeɛ yɛn nyinaa anim no ɛna Nne yi ɔhene yɛ a ɔbɛ yi ɔno nso ɛkɔ sukuu wɔ Prempeh College nti ɔmo sɛ ɔkɔ ntɛntɛnfie nso a nsɛm obi kan sɛ senior go senior camp nsɛm obi kan sɛ senior go senior camp ɛsɛ sɛ de asɛm bi ɔkɔ akura yi ɔkɔ sukuu wɔ Prempeh College ɛna Nne yi Nana yɛ a ɔno nso ɔbɛ yi sɛ nyankopɔn yɛ adom na obi ekwan mu na biribiara ɛtɔ n'akwan mu a Nana yɛ a ɔbɛ ɔno nso ɛkɔ sukuu ɛwɔ Prempeh College ɔno nso ɛyɛ senior sɛdeɛ esi ɛteɛ so these are all some of the staffs a ɛwɔ si ehu mɛdi kan ka kyerɛ dada sɛ afe apem ahankono aduoson ɛnan mu 1974 ɛna Nana Mamponghemaa a ɛnɛ ɔhema abɔ ne din sɛbi yɛwɔ no eti yɛhwɛ ne yie paa deɛ wɔn mfinhyia no aduonum baako is 51 years of age ti mfinhyia aduonum baako 51 years ɛna Nana Mamponghemaa yɛ a sinsi a wɔbɛ yi wɔnya nso ɛwɔ hɔnom yɛ a ɛnya asɛm kuma koraa ɛna ofiri ɛyɛ bɔtaase adehyɛ abusua no mu na yɛn nso yɛbɔ aseɛ na yɛn nso yɛ bibi kakra ɛmfanfa Mampongman no ne Nana yɛ a wɔbɛ si nyame adom na yɛ wura korɔ bi Asante Kɔtɔkɔhene kwan a ɛnze there is a larger responsibility on Nana san sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ Mampong akonya ne deɛ sɛbi ɛba Asanteman mu a it plays a very crucial role in the Ashanti Kɔtɔkɔhene. The Mampong stool and the occupant of the stool, I mean the silver stool, plays a very crucial role in the Ashanti Kingdom. It's an Sabakosema Benefit Kamia TV, and it's a Ebra na Asante Beko den Chasa, na Ubiko Fanochi, a Kamaya TV, say Sabio Mr. McCown, and I'm not coming in Yakunya, Eddie S. Smash for Ubiko Fanochi, a Kanye, and it's a Massa of the Asantehene, na say to him, so and for Sasanibi. The Koban is saying the onus light on Nana Buahian and two, now we're sending on Robert Bidi Samanin, na say would be a new no, I said, but in the about for this, of course, about the winning moon symbol green, and so one may be a moon who now or didn't nipper, they are about for the Asanteman, a whole and a map, because my camera to be and say, and Abuahian and two, and my two just send your serpa say, said, a sa would be a new walkway, or qua, a free sabber, another more share, na a free sabber no corner, said Mamponghemaa Asante anywhere. Or not the and the Baba is second in command. I don't think my run a board with a jack at the mass Asanteman. Yeah, free war, but number him and two, a waiting in iron, said your henny or buy, or buy a bet now, a year with a jack so and so our honum. Said ya is at here, said the email woman and boy, so almost said ya is here. There was ya, and I wanted them to the attendance and not or a bedroom. Yeah, and I wanted to know a bedroom, but then I'll be a potasi in me. And yet I say, I know that that's a bit of Sabons. I'm on Mamponghemaa, that's a very awkward, also a bedroom. Now I am potasi in me. Today, potasi news for no bar of our sort that's a great room, maybe beer, and so every year, maybe beer, and so Akoso as we be a crime. So said there, and one man, any Muhammad in the Mamponghemaa, Yamadica culture say, and I'm said, Asantehene, I second in command. I was Asantehene, not probably Asante Kɔtɔkɔhene one pimpy, one a shade, not improbable, so I want to see now, Mr. Meka. In the likely event, said Asantehene be a some count, Manosi Suminaso, Madame Manyaman Empire, in the likely event, say, I believe Yasan about some tea, I will not come at Asantehene be anyone as Asantehene be a quirk, Mamponghemaa shade, no tea, and I'm putting him to Abacosem. I come here to say Asanteman no, and a Asanteman in a Siahene. A son said the Emperor for coming at TV and say, I believe Asantehene be one as Asantehene, take so, believe Asantehene be anyone, say Mampong, and a shade, one day Asanteman, a Siahene, and a medical assassin with the message to him say, Oba Asanteman, Sabi Asanteman, a mine, I would do, ye wouldn't funnel, Mampong, and that wouldn't know. Enti Asanteman Mamponghemaa sɛ Mr. Meka ɔyɛ Asanteman nifa hene prɛkɔpɛ sanse ɔn sɛ yɛwura tena se a yɛne yɛnya akwanya akɔkoto fie no sɛ yɛwura tena se a ɛyɛ ana yɛwura tena se a yɛwura enifa so yɛwɔ aman hene ɛte hɔ yɛwura bonkum so yɛwɔ aman hene ɛte hɔ yɛwura nkyɛn kɔ akyidɔm nanom kyidɔmfoɔ ɛwɔ hɔ afei nanom ayɔkofoɔ ne adeɛ yɛ ɛwɔ hɔ ne nyinaa wɔ hɔ sɛdeɛ ɛsi teɛ ne kwan so ɛyɛ ana yɛwɔ adɔntenfoɔ so nanom nkranza afei agɔna nanom yɛ ɔno so ɛyɛ aman hene ɛwɔ adɔnten fekuo mu wɔn nyinaa wɔ hɔnom bi saa na nhyɛ ne si na abere bia na busua sɛ mediki aka kyerɛ no yɛwura tena se a nifa so aman hene yɛ wɔ Asanteman nifa aman hene yɛ na ɔmo hɔ no na Mamponghemaa ɛyɛ da sɛ bro sɛ bu so wɔn da ɛyɛ nifa aman hene bi nyinaa ano
ti Asanteman wo ba ni Mamponghene Mamponghemaa da sebe da o ma no ofiri hɔ a na afiri na Asanteman yɛwura ɔpagya kɔtwere bɔnsɛ fie waba afiri yɛwura na Asanteman firi hɔ a na afei nso Manhyia aba afei Manhyia bi aka a wɔn ka ɛyɛ nifa ɛho no ɛdwe so ka nifa Manhyia ho bi afei Koko president mmea nipa Koko president kurom Asante asokɔre Manhyia ɔn so ka nifa Manhyia ho bi saa nso ɛna sɛkyerɛ bepɔ so bepɔ so nana bu amakɔ bi ɔna yɛ sɛkyerɛ bepɔ so Manhyia nana nso ka Manhyia yɛ wɔ nifa no ho bi na Mamponghemaa ɔna de nifa Manhyia ni nyinaa no ntia busua asem wɔ da bi ameka mɛsan aka biem ne diem yɛwura no madaro ma ne nya bi ka obɛka yɛ abra da sebre kɔ akura mpo na nana no bɔ abɛsi yɛwura ɛwɔ Manhyia kotokofie no ɔsɛ na yɛ na Asanteman ka ho bi afei na afei nso Manhyia ɛna afei nana Mamponghemaa nana no matsankunya yɛ free Mampong ɛna ba yɛwura nim ɛde tu yɛwura nim ɛbrɛ mpo a na ɔde to Asanteman council nyinaa so anim ɛwɔ beaeɛ Asanteman council hyia no ɛwɔ nso saa na Asanteman ɛka ho afei na afei nso Manhyia afei nana no mawodoɔ yɛ aka ɛna afei nana no matsankunya yɛ wɔ Asanteman Mampongman no mu wɔn nyinaa ɛka ho bi ɛna ɔde tu yɛwura nim sɛ deɛ sie enie deɛ san sɛ sɛbi wɔn nyinaa wɔ Asanteman ɛyɛ nifa Manhyia yɛ a wɔn nyinaa ka nifa Manhyia ɛwɔ Asanteman mu no ho ɛti sɛ kɔba saa na deɛ ɔda nifa Manhyia no kɔ akura ne kwan so ano sɛ wɔn nyinaa bɛka ho bi na bibi ayɛ asomdwe kwan so ɛno nti na me nsa nka wei nka wɔn ɛbrɛ a yɛwura ɛtia ne n'akyi nkyɛn yɛwura ɛtia ne n'akyi ansa na ɔbaa yɛ a yɛde n'ahema akura akɔ ɛtu dwa no yɛwura ɛkɔ n'akyi ɔde Kumase ɛman no gya abaafoɔ Asantemane sɛdeɛ amama ɛteɛ ɛna Asanteman mu ɔnsɛ nka mpɛn pii obonyi bɛka sɛ ordinarily no yɛwura ɛtia ne n'akyi saa Asanteman mu ayɛ a ɔde gya na Mamponghemaa ɛnam sɛ na Mamponghemaa ɛkɔ akura nti yɛwura de n'akyi agya na Asanteman ɛna afei na afei nso hene ɛbo ayɛ ti yɛwura de n'akyi gya na ayɛ Asanteman sɛdeɛ amammerɛ ne amane si teɛ ne nyinaa yɛ de ne di soɔ sɛdeɛ Asante amammerɛ si teɛ ɛno nti na berɛ a yɛwura baayɛ na ɛda a yɛbɛka yɛ a yɛwura baayɛ na ɔhene de to dwa sɛ n'ahema akɔ akura no ɔn sɛ amammerɛ ne amane kwan so abusua mpo yɛte yɛ fie mu yi sɛ obi ɛte wote obi fie na ɔkɔ baabi na ɔka sɛ ɔhwɛ ama mɛkɔ aba ɔba ɔbɛbusa sɛ na mekɔɔyɛ ɛdeɛ ne siiɛ fa amaneɛ bɔ me amammerɛ ne amane kwan so na ɔde amaneɛ abɔ no enti berɛ a na yɛwura ɛtia ne n'akyi a ɔde n'akyi gya na afei nso Manhyia ɔpagya kɔtwere bɔnsɛ fie ɛwɔ Asanteman mu na ɔde Kumase gya abaafoɔ Asantemane no yɛwura baayɛ ɔma nanom de amaneɛ bɛbɔɔ no ɛyɛ Kumase abaafoɔ Asantemane na nanom aka ɛde amaneɛ ɛbɔ no ɛna Asanteman mu so yɛbɛka yie pas na Asanteman egyina adwam ɛna afei nso hene yɛ na Asanteman de amaneɛ ɛbɔ yɛwura menkae Ghana ma nyinaa yaw ɛberɛ a na ɔyɛ ne bi asi ɛwɔ ayɛ adanse mpatem ɔberɛ a sɛ bibiamuhyɛn bi bɛtwam aban mu mpanyimfoɔ nyamefoɔ mu nyinaa kra nsie yie na ɛkɔtotɔ ɔyɛ wɔ adanse no sɛbi ɔde nyinaa to yɛwura anim sɛ deɛ siiɛ ɛberɛ a na yɛwura ɛtia ne n'akyi ɛno no ɛsiane sɛ sɛbi ɔna yɛwura de ɔbaa no agyaa no na ɔsɛ ɔde amaneɛ ɛbɔ yɛwura nti meka mena kɔsi sɛ sɛbi wobɔ Asanteman mu a nifa Manhyia no na Mampong afei ɔni hɔ a sɛdeɛ madi ka aka dada no ɛyɛ nana adanse ɛwɔ dwumadie kɛseɛ wɔ mu ɛyɛ nana adanse nko a afei ɛyɛ nana afei so ɛnso wɔ dwumadie kɛseɛ ɛwɔ mu Asante asekɔ de bepɔ so ɛne aman ahodoɔ yɛ aka berentie bi a mentumi mu ɔmo nyinaa no ɔmo nyinaa ka ho bi yɛ ɔmo de dwumadie sonko paa ɛwɔ mu saa nso na yɛba bonkum Manhyia no so a sɛdeɛ nyinaa anim no agyanafoɔ nyinaa pie si a ɔyɛ Asumanya Manhyia ɔno ɛna ɛyɛ Asanteman nyinaa ɛbɛ nkomine Asumanya Manhyia ɛna ɛyɛ agyanafoɔ nyinaa pie sie yɛ ɔno nso na ɛsan yɛ Asanteman nyinaa ɛbɛ nkomine ɔno ɛna Asanteman Manhyia yɛ da bonkum no ɔda no afei n'akyi yɛwɔ Manhyia ahodoɔ yɛ a wɔn nso ka ho bi yɛ a wɔn nyinaa de dwumadie sonko ɛnso ɛde boa Manhyia bi ɛne yɛhwɛ mu Manhyia bi ɛwɔ bonkum no agogo wɔ bonkum kumawu ɛnom ne aman ahodoɔ aka bi aberɛnti yɛntumi ɛwɔ bɔ no nyinaa wɔn nyinaa ɛnso wɔ bonkum so yɛ a wɔyɛ wɔ afɛmudeɛ ɛnso ɛde ɛboa bonkum Manhyia bɔ wɔn din agogo kumawu bonkum agogo kumawu afei Asumanya wɔn nyinaa nso yɛ aduanafoɔ nti ɛbɛni bɛka sɛ there are some bit of similarities a bind wɔn in that same vein yɛwɔ Manhyia ahodoɔ nso a wɔn wɔ ɛyɛ Chidom yes yɛwɔ Manhyia ahodoɔ wɔn Chidom and we need just sɛ ɛkwa Manhyia is a part of Chidom fekuo no ɛho afei nyɛ ɔno nkwasa ɛkwa nko a sampa nso ka Chidom fekuo no ho afei nyɛ sampa nko a fiapre Manhyia nso kora ka Chidom fekuo no ho ɛne Manhyia ahodoɔ aka saa nso yɛwɔ Manhyia ɛkwa adɔnten fekuo no ho adɔnten fekuo no yɛwɔ Manhyia yɛ ɛka ho Manhyia ɛka adɔnten fekuo no ho ebi ɛne ɔman bi ɛte sɛ Nkuranza afei Agona
wo nyina asubua enso ka don feko no abusua tie bibia unim se nkranza afi agona ene asubua ya omo ka don feko no abakosem kyerɛ sɛ ɔmo nyinaa yɛ ase ne abusua ya wuti abakosem no ya ɔmo nyinaa firi ɛsɛ bi ɔbaa baako mu ɛna ban sɛ na nkranza asa aman aka ami atibie no eti meka kosi sɛ ɔbɔ Asanteman mu a sɛ ne yɛwura no ɛsi ahyɛhyɛ asante amammerɛ ne amane yɛwura no ɛsi ahyɛhyɛ asante kyekyereyɛ ɛne asante hyɛyɛ no ɔmo yɛ ya ma ne kɔbie sɛ abere bia no ɔhene bia na sɛ ɔman bia ɛwɔ deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ ɔman bia ɛwɔ dwumadie sonko a wɔdie ɛna ɔhene bia yɛ sɛ bi ɛba ne sɛ ankranza agona ɛne asubua wɔn nyinaa wɔ adɔnten afɛkuo mu no ɔwɔ biribi ɛka wɔn bom wɔtena se a wɔnyina ayɛ koraa wɔtena se sɛ abusua baako ɛna saa abere wɔn nyinaa ɔtena mu yɛ adwendwen wɔn mmaa ho nti asɛ yɛwura no mo yɛ ɛma ne nyinaa atɔ ne kwan mu a ɛyɛ so beautiful to the extent sɛ abusua odwen ho a wosɛ no korɛ na no wɔkyekyɛ Asanteman no na wɔn anim de na no wɔkyekyɛ Asanteman no na wɔn ɛwɔ ewurumu yɛ a ɛnyɛ asɛm ketewa koraa ɛnso ɛwɔ hɔ no abusua yɛnyi mo akyinkyerɛ bi mfiri hɔ no ma afei ntɛmpa a ne yɛn to aso na yɛni nkɔmɔ but ɔbɛka yɛn ho a the breaking news is that Sabre na Mamponghemaa abɔ de hyɛ branteɛ edin yɛ a wɔn ɛba abɛyɛ Mamponghene ɛnso ɛwɔ hɔ no de hyɛ branteɛ yɛ a ɔhema abɔ ne din no ɛna yɛhyɛ ase a na yɛka ne ho asɛm kakra ɛde so yɛn nyinaa yɛne yɛ hwɛfoɔ ama bibia ɛnso ayɛ asomdwe kwan so de hyɛ branteɛ a ɔhema abɔ ne din no ɛde kia ka ne ho asɛm kakra sɛ ɔkɔ school ɛwɔ prɛmpɛ ne din ɛde ɛyɛ Leslie Nkansa ɔsɛe bonsu Leslie Nkansa ɔsɛe bonsu ɔno ɛna n'ahema abɔ ne din as the incoming Asanteman Mamponghene pending process ahodoɔ yɛ aka na yɛwɔ no 14th March 1974 ɛde yɛwɔ no ɔkɔ school ɛwɔ City of Kumasi schools ɛhɔ na ɔhyɛ ase ɛkɔ school ofiri hɔ ɔkɔtoa so ɛwɔ Prempeh College ɛhɔ na ɔkɔtoa so ɛkɔ sua adeɛ afei ofiri Prempeh College na ɔkɔ school ɛwɔ K University ɛkɔyɛ BSc Geomatic Engineering ɛwɔ the Kwame Nkrumah University of Science and Technology ofiri hɔ nso a ɔkɔtoa so biem ɛwɔ ɛyɛ Masters of Geoinformation and Earth Observation our University of 20 Netherlands. I want to go see and after the second Masters in Computational Science and Engineering our University of Munich our Germany. After second Masters in Computational Science and Engineering our University of Munich our Germany and son of your tree or Babadi Jumadia Kasia and so on more and Asanteman and so on. These and a whole lot and I can actually know about the new Mamponghene the candidate and my team. Yeah, my many money be a cabinet was to says Abria, none of my team, did say, none of my watch not to when some many money acquired so Mampong. I don't mind the answer. I don't mind. No word about something. And sabi mabom once. Crop ya Asante koto community. And I'm on Ponti be here. The Sabre ya. Na no mabo eye the Shebranti din. Benim sa mama nya mania kwans. What do I watch say you ra. Na you ra makwan ya bushete ye. Asanteman mu de bibia tumi na free sabi obrikon and na say to of him so pencil. The trade up Yankopon adaroma or chisika free so. And the man na say to of him so. Na no mi na do tumi na. Emma crop ya Asante koto kwani. 242 of him so ya no di kan. Etebusia wa Asanteman mu de tumi no. The final say lies in the hands of the king of the Ashanti kingdom, who is His Majesty Otumfour to the second. The Ote Krawe, any Brawe, and Woman Suntiabusia, Asanteman with the Sabria, Nanom, Aidish Brantier, and naturally in himself of the Nibaba, Abek of Asante Kotokohini. Now you would have Maquania, said you are Maquina, or any Nasadish Branti, but snap at Temuana Fay. What's the Biache, a Mampong minor? Was we reach a Mamponti, the attendance of the other tree, or many a money of pine so. The Yoga Pine, said as how many a money here, that's the Indian intimate to be you run your dino. The Yoga Pine, Asanteman, any a money of pine swar, the Ebecca, and they said the Branti, I can answer me, but never back, no Babet snap at him. I was near Patem, the cannon when you for the moon come and I know I was such a farm mine, your name, Kotobija, Kwame Aposa, the Alpadare was Santiago, Santiago Posemu. Okay, after okay, to Mr. Kwame my friend, I am offer as well about kind of home. Yeah, will be as a wine, any Asanteman point. There was any means I must be a money. Something of a kind one. The branch I will be say Asanteman point. Yamea don't say, here I'm to more. The day at the Leslie Nkansa or say Bunsu. Leslie Nkansa or say Bunsu. Now you want to I fear pim a hankono at your son and naimu. I fear pim a hankono at your son and naimu.
14th March 1974 na sɛ bosome mmiɛnsa mu ɛwɔ afi apem ahankron aduoson ɛna emu ne da ɛtɔ so du 9 14th March 1974 ɛne ɛwɔ Leslie Nkansa ɔsɛe bonsu bɛgye aka no sukuu ho asɛm kakra sɛ ɔhyɛ sukuu ase kakra ɛwɔ City of Kumasi schools after ɔtoa so ɛkɔ Prempeh College ɛkɔsua adeɛ from Prempeh College ɔkɔyɛ BSc Geomatic Engineering ɛwɔ Kwame Nkrumah University of Science and Technology after ofiri hɔ ɔkɔyɛ Masters in Geoinformation and Earth Observation ɛwɔ University of 20 ɛwɔ Netherlands Aburokyerɛ mu ofiri hɔ ɔkɔyɛ second Masters ɛwɔ Computational Science and Engineering University of Munich ɛno nso ɛwɔ Germany ansana ɔtoa so na afei wayɛ adwuma nso wɔ hɔnom a ɛdi mu asɛm nso biribiara wie yie asomdwe kwan so na ahyɛne so sɛ ofiri botaase adehyɛ abusua ɛyɛ Mampong botaase bretu adehyɛ abusua no ɛmu ɛna adehyɛ branteɛ yɛ a nanom abɔ ne din ofiri yɛ no so yɛde mu amanneɛbɔ ɛso yɛ nyinaa yɛ ho ma biribiara nso ayɛ asomdwe kwan so gyina mekyerɛkyerɛ mu saa berɛ mu sɛ yɛabɔ adehyɛ branteɛ din bebree na abusa sɛ so what is next yɛabɔ ne din no ano ɔbɛyɛ Mamponghene anaa daabi onya neɛ Mamponghene saa berɛ ɔyɛ Mamponghene elect pending the various rights and also pending approval from the king of the Ashanti kingdom. The American is Asantehene mu de yewura ene dan no. Obeka ise be yewura kan say Asantehene Prempeh to so me nu so. Probi so yi de shebantie ene be kire Asantehene Prempeh to so me yewura na kan na me de tu dia ne die na ba kire kwan so. Oyi de shebantie bi say omra na omra metena kunya so. Oni be kire kro bia Asante kotokɔhene. Sabe Asantehene Prempeh ya otoso emienu wo Manhyia kotokɔfie. Ɔde ne ba ya Asantehene Prempeh si da bi de shebantie no bibinti na ne wonya ne fɛ. Mamani amane kwan so. Enti onfoa so omko yi foforo bra. Me ka de kosi sɛ Asantehene mu de yi na yewura ene dan no nti ni na akokɔwie kro bia Asante kotokɔhene. Na me ka me say pending the king's approval. Tell the Asante mamani amane tie madaroma. Enti abusua de tense sa abre yi a wayi de shebantie you said you busa what is next no. The next ne say wayi de shebantie awie what they know ewa ba kire yewura kro bia Asante kotokɔhene e Manhyia kotokɔfie mu na ɔde ba kire yewura tie ni abusua na yewura ma kwan a ma kwan sɛ ɔnfa ne nkotena patamu na wɔn enim di abakɔsɛ mu aka na achi bi sɛ ahɔ no sɛ ye consecrate wo menka ne saa ye keep in secrecy ya ye kora wo menka na Asante bi sɛ ya Asante ponti ye kora ya sabre no Asante amamre ne Asante amane ye be kyerɛkyerɛw ne bi wɔ hɔ a sɛ bu bɛtena akonya kɛseɛ so ne bi wɔ hɔ a ni kwan sɛ wɔyɛ ye be kyerɛw sɛ wo ba no we yenye wo ba no sei wobɛtumi ayɛ ne mo wedi wo ya etiamra we yenye uye sei ya ye be yo sei nti ye be kyerɛ ne nyinaa de wo ba ɛnsɛ sɛ ɔyɛ ye ɔkɔyɛ a ebetia amamre ne amane ye ɔkɔyɛ ebetia ɛyɛ ɔman no ɛmra ne nyinaa ɔmbɛkyerɛ no na afɔ omu yɛ ɔmasa kyerɛ no sɛ bra wo ba bɛtena kunya so yi sɛ Asante Mamponghene yɛ ne nyame adom a wo bɛyi sɛ bi ɔman no kora wo ba bɛda no ɛwɔ sɛ ohun ɔman a wo bɛda no ebia ɛyɛ ban hene adwa ɛtɔ sɛ ohun abrempɔnfoɔ meka abrempɔnfoɔ a mekyerɛ divisional chiefs a ɛhyɛ wase afei divisional chiefs do ɛhyɛ wase no nko afiri hɔ a afei wɔ sɛ ohun adikurofoɔ sub divisional chiefs ɛhyɛ wase ɛwɔ wo man no mu ɛno nso wɔ sɛ ohun ne nyinaa ɔbɛkyerɛ ne nyinaa afei wɔ sɛ ohun baabia bi a Mampɔnman no ɔbɛda no koraa Mampɔnman no efiri hemfa ɛkɔ akɔpem hemfa ne nyinaa amammerɛ ne amanneɛ kwan so ɛwɔ sɛ yɛkyerɛw ne nyinaa ɛma ho sɛ bia ɛsi ɛteɛ di saa berɛ no sɛ yɛkora ɛyɛ ɔhene yɛ a ɔba incoming chief menka ne saa incoming paramount chief anaasɛ paramount chief elect potential paramount chief no a saa berɛ no yɛkyerɛw amammerɛ ne amanneɛ deɛ ɛsɛ woyɛ deɛ nyame yɛ adom na twɛdi ampɔn yɛ adom na Asantehene makwan mesrɛ me ka mabɔ mu ase na sikadwa makwan na wobɛtena akonnwa no so a Mampɔn akonnwa no so asansa abanya deɛ Asantehene nko ana ɛte abaanwa so deɛ ani kwan sɛ woyɛ deɛ ɔsɛ woyɛ afei wɔ sɛ wohu akonnwa no ho abakɔsɛm sansa wɔn sɛ abusua wobɛtena akonnwa so saa deɛ a okuro no abakɔsɛm no sɛbio wɔ sɛ wɔwɔ nsa no na abere biara mpo yɛwɔ man mu ne nipa deɛ mentemu ase ba sɛ kɔba sɛ nyame mfa saa ma daakye bi ɔhene bi ɛsɔre na wɔyɛ sɛ bi ɔno bɛpere w'akonnwa ho wɔyɛ sɛ nsase bi ne dea na ebi baabi ndi wɔ gyina baabi aka w'asɛm a wɔtumi akyerɛ wɔn mpanyin nsɛm yie ti saa berɛ no yɛ consecrate anaasɛ yɛ kora wɔ saa no yɛde kɔtena pɔtɛmu a ɛho hia pa asansa amammerɛ ne amane ahodoɔ nyinaa yɛrefa wo man ne ho no yɛkyerɛw na ɔho ne nyinaa yie nti nyame yɛ adom yɛde kɔtena pɔtɛmu a ma bɛnduru na mpanyinfoɔ hu sɛ saa berɛ no wɔhu amammerɛ ne amane yie a abusua hyɛ ne so sɛ saa berɛ no kɔ a yɛkora no ne yie mu a mpanyinfoɔ aka no akyiri sɛ bi kora wɔ hɔ a yɛmfa sɛbi yiwan mɛka yiwan a sɛ plastic yi bi yɛde yiwi yɛmfa nka tina mpempi hu sɛ bi a ɔhene bi wɔ ɔba bɛsuae ɛde akyerɛ wura wosi da bɔdwe sɛ nyinaa yɛ a na egu so na ano sɛ kyerɛ kwaman die yɛhu nipa sɛ
yɛhyɛ branteɛ yɛ ɔba bɛtena akonnwa so ane wɔn a ɔsɔre kyerɛ ewura bi a ɔbɛyɛ sɛkyerɛ kɔ Manhyia wo sɛ na n'abɔdwe sɛ nyinaa ɔsɔre abɔdwe sɛ nyinaa afu yɛ na nyɛ sɛ bi a sɛbi wɔne yi wan a wɔbɛtumi yɛ yi wɔ dodoɔ no ayɛ wɔbɛtumi de papapa ayi nanso saa bere a yɛkora no yɛde kɔtena patamu no yɛkyerɛ na amammerɛ ne amanneɛ nti nneɛma bi wɔ hɔ a sɛbi ɛyɛ asante amammerɛ ne amanneɛ yɛ a ɛni kwan koraa sɛ woyɛ nti nyinaa wobɛyɛ no saa bere no a sɛbi yɛwura no makora no na yɛkyerɛ amammerɛ ne amanneɛ yɛbɛkyerɛ no nyinaa ama wɔahunu no nyinaa nti nyame yɛ adom na wowie na woba abɔnten a woba abɔni bɛka sɛ you have been refined ɛno sɛ wafa gya mu na waba enti wotena ase na santene nso de ne nhyira ka wo ho a afei wonim deɛ woka wonim amammerɛ ne amanneɛ yɛ a woyɛ nti wodi hene no a afei na wodi a na ne kwan mu a ɛna ɛkɔ sane sɛ kuntun kantan bɔ wɔyɛ wura ɛhyira wo ɛna wama yɛde amammerɛ ne amanneɛ no atete wo a nti saa ne teɛ nti saa berɛ yi sɛdeɛ mɛde kɛ aka akyerɛ yi na yɛ ho no yɛwura yɛne kɔkyerɛ yɛwura makwan a ɔwa bɛtena pɔtam wie amammerɛ ne amanneɛ kwan so na nananom atena nkonnwa yɛwura adaroma asantene adaroma bɔ mu ase ɛhwɛ na ɛberɛ no yɛ a wɔde tena pɔtam no nyinaa awie du na ɛkwan mu atene a afei deɛ aka ɛne sɛ neɛ obɛdi kan ɛsoae ɛde akyerɛ Asanteman Mamponghemaa no obɛsoae de akyerɛ Asanteman Mamponghemaa no nti saa da no Mamponghemaa no nyinaa bɛhyia mu ɛwɔ ahemfie Mamponghemaa nyinaa ahyia mu a na atena nkonnwa ɛwɔ Asanteman Mamponghemaa mu nyinaa nti baabi a Mamponghemaa no ɛfiri ɛkɔpem nyinaa ɛmu atena nkonnwa nyinaa bɛba ahemfie saa da no afei tete nkunyasofoɔ wɔ nyinaa adehyia no nyinaa ɛna afei Mamponghemaa no ɛma nyinaa ɛbɛba ahemfie na saa da no abusua wɔn yɛ anim de ɛwɔ abakɔsɛ mu aka mmea te ayɛ sɛ saa da no sɛ du sɛ ɔhene ɛresuade akyerɛ ne kuro anaasɛ ɔsuade akyerɛ ne man a mpo ɔnsɛ wobɛyɛ ɔhene a ɔna ada man na no ɔman no nso yɛde yɛ wɔ ɔman kɔmfoɔ no kɔm bosom bi anaa ɔkɔm nsuo bi ɛtu wobɛda ɔman no a ɛmu abosom ɛmu nsuo ɛmu ɛtu no nyinaa wobɛda wɔn ano nti wɔn nyinaa ɛne die mu anim sɛ wɔn wura ɛno nti saa da no mpo a wosuade de akyerɛ okuro no ɛmu nsuo ɛmu abosom ɛmu adua sɛ mu tie wɔ kuro no nyinaa ɛba ahemfie hɔ ɛbɛtaa dwumadi no akyi sɛ saa da no wɔn wura ɛna ɛba ɛti saa da no nyame yɛ adom a wɔbɛsuade de akyerɛ n'atena nkonnwa a yɛwɔ Mamponghemaa mu ne Mamponghemaa no nyinaa sɛ sɛ wosuade de akyerɛ wɔatena nkonnwa wɔ Mamponghemaa mu a ɛneɛ na yɛ stande no a it just means sɛ wosuade de akyerɛ Mamponghemaa no nyinaa ɛsiane sɛ atena nkonnwa no wɔda Mamponghemaa no na Mamponghemaa no wɔda no wɔda sɛbi nkura no ɛnti wosuade de akyerɛ wɔn a na sɛ wosuade de akyerɛ wɔn nyinaa sɛ wobɛdi nokorɛ asa na wowie a wɔatena ase ne bie ne wɔbɛsɛ kwan so ama Mamponghemaa no ɛnso mu mpanyinfoɔ nyinaa ato wɔn bo ase kyerɛkyerɛ kwan aman deɛ a ɛnaa no yɛde mu ama deɛ wɔbɛso mu yɛn nyinaa yɛhu bi ɛsɛ na Mamponghemaa no sɛbi mesrɛ meka abusuamu atenkunya nyinaa nso ɛso akyerɛ no maako sɛ wɔbɛ yi wɔn bɛsom no wɔn bɛkyerɛ na sɛbi wɔn frɛ no berɛ bi a wɔbɛba wɔama a ɛneɛ saa no wɔde aka ho sɛ amammerɛ ne amanneɛ siteɛ nti wɔbɛyɛ ne nyinaa awie saa da no debi a wɔde no atum pasa ɛwɔ kuro no mu nti wɔde atum pasa ɛwɔ ɔman no mu na ɛna sɛ Mamponghemaa no so na ɔman bi aso nti yɛntumi nkasɛ bi adwira ka Mamponghemaa no ho gyama ase ka Mamponghemaa no ho ntini ɛka Mamponghemaa no ho afidie ase ka Mamponghemaa no ho kɔdeɛ kuro mu ɛbɛn tech ɛka Mamponghemaa no ho nti yɛfa no nkɔ saa aman no mu nyinaa daabi na nkasɛ ɔmɔyɛ ne saa ɛboa nti no na ɔman no ahenkuro which is Asanteman no ɛhɔ ɛna saa berɛ Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛma no ase biribi ɛwɔ hɔ na afei wie a yɛna tum pasa ɛwɔ ahenkuro no mu which is ɛyɛ Asanteman Mamponghemaa no ankasa mu na biribiara ayɛ asomdwe kwan so enti sɛ Nyame yɛ adom na ɔyɛ saa ɛno nso wie a afei na deɛ aka ne sɛ sɛbi Asanteman nyinaa sane sɛ wɔbɛyɛ Asanteman Mamponghemaa hene a Asanteman mu na wobɛsom na ɔna wobɛyɛ Asanteman awusia hene Nyame yɛ adom a na afei wanso wabɛyɛ Asanteman nifa hene na biribiara yɛ asomdwe kwan so enti no wɔsɛ Asanteman nyinaa hyia mu na yɛwura atena dwam na kɔ suade de kyerɛ yɛwura ɛsiane sɛ abusua no yie mu paa deɛ ahengyɛ ne sɛ wɔso akyerɛ yɛwura wie na yɛwura de tumi no ahyɛ wo nsa nti sɛ kuro bi Asante kɔtɔkɔhene Nyame yɛ adom na kuntun kantan bɔ dodoɔ bi wie deɛ Asanteman nyinaa wɔ no yɛwura ɛde man no hyɛ wo nsa ɛno ɛna ma ahene no di mu nti wɔso akyerɛ ne kuro awie na ne mpanyimfoɔ so ɛsan ɛsuade de akyerɛ no awie no na deɛ aka ne sɛ abusua ɔbɛba Manhyia kɔtɔkɔfie na ɔba bɛsuae ɛde akyerɛ kuro bi Asante kɔtɔkɔhene na afei biribi awie na ansa koraa na abusua saa da no bɛduru hɔ na wɔbɛsuae ɛde akyerɛ ɛyɛ kuro bi Asante kɔtɔkɔhene ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie no ne mpanyimfoɔ ɛkyerɛ na Mampong mpanyimfoɔ bɛdi n'anim ɛna aba Manhyia kɔtɔkɔfie na wɔn ɛsuae ɛde akyerɛ yɛwura abusua tiɛ ne yie paa o Mampong mpanyimfoɔ bɛdi n'anim ɛna aba Manhyia kɔtɔkɔfie na Mampong mpanyimfoɔ adi kan adi ɔhene n'anim ɛsuae de akyerɛ yɛwura ansa na Mampong mpanyimfoɔ suae de akyerɛ yɛwura wie a afei ɔhene yɛ a ɔba no wɔn nso ɛsuae
ɛde akyerɛ kɔ bi Asante kɔtɔkɔne ɔso mpompo nso mu ɛsɔe ɛde akyerɛ kɔ bi Asante kɔtɔkɔne saa bere no wosɔre so yɛwura wie na yɛwura hyira wie a ɛna yɛwura dɔ man no ɛhyɛ wo nsa ahyɛ wo nsa na afei amammerɛ ne amanneɛ mu aban mu biribiara mu sɛbi wabɛyɛ Mamponghene ama no adi no ansa koraa na abusua na ɛfa dodo dakoro sɛbi woyɛ kɔtɔkɔde hyeɛ mponyo wonyɛ kɔtɔkɔde hyeɛ na woyɛ Ghana ni na deɛ nidie ni buo ɛma sɛbi omusɛm kɛse kadwa ɛne Ghana man na no mo ahemfo a dakoro yɛ apɛ ni bɛhwɛ sɛde yɛ a na sitiɛ ayɛ na ɛfɛ paa ɛna ayɛ na amammerɛ ne amanneɛ wɔ mu enti gye da bi akora na ebi amekɔ kɔtɔkɔfie a ebi amekɔ yɛ adwuma mekɔ amekɔsua deɛ na de sɛ ansa koraa na sɛbi nsuo yɛn de bɛkɔ so kɔtɔkɔfie no yɛwura no makye amefoɔ sɛ de hyɛ branche ne bɛba wɔne ɛyɛ nano mpanyinfoɔ ne adehyeɛ abusua no ɛbɛba yɛn wɔn bɛtena ase ɛwɔ Manhyia yɛbi yɛbɛbɔ simpie na wɔn te so wɔ anim hɔ baabi na council sɛbi nano mo ahyia Asanteman ahyia bebree du sɛ nsuo yɛn de bɛkɔ so a yɛwura no ama kwan na akyeamefoɔ agye anim akɔ akɔfa de hyɛ branche ɛde n'aba de hyɛ branche ɛde ne ba wɔabɛgyina ɔhene kokoro anim na sɛbi akyeamefoɔ ne nano matampo de amaneɛ no abɔ yɛwura ɛne Asanteman nyinaa na deɛ kyɛ ne sɛ ansa koraa ne yɛwura bɛbɛ mu no nano ma kwan ɛma atena nkunya anaasɛ nano ma Manhyene ɛne fɛkuti ahodoɔ yɛ a ahyia mu ɛwɔ Asanteman ahyia mu no ɛtu de hyɛ branche yɛ a ɔba no fo ɛyɛ ana ɛfɛ sɛ de hyɛ branche a ɔba no ti sɛbi nyame yɛ adom ne sɛ Mamponghene a ɔbɛbɛ yi saa da duru ne sɛ wɔsɔre kyerɛ ne kura wie na wɔabɛsɔre de akyerɛ yɛwura wɔ kɔtɔkɔfie a ansa koraa na ɔbɛsi biribi akyerɛ yɛwura no ma kwan ɛma nano ma tena nkunya Manhyene yɛ wɔ Asanteman mu no wɔn nyinaa tu ne fo nti wosɛ ɔhene bi sɔre ne wɔto ne fo sɛ wɔba no sei ɛna ɛsɛ woyɛ biribi sɛ woyɛ a ɛtia Asante amammerɛ biribi sɛ woyɛ a ɛnyɛ ne kwan so no ɛmfa yɛwura ni agorɔ ɛmfa Manhyia kɔtɔkɔfie ni agorɔ Asanteman hyia mu abere bia wote a na wode mmirika na ɔtaa ka akɔsi sɛ wote yɛwura ntam a na wɔadwane afiri ho sansa no deɛ sɛbi yɛmfa ni agorɔ koraa na no nyinaa bɛtu ne fo nti afei wo sɛ yɛwura akyeamefoɔ yɛ a na ɛfrɛ koraa dadabusua ɔbɔ din ebi a ɔman sɛ sumanya na wabɔ sumanya na sumanya man na sɔre na wɔtu fo sɛ tɛpa na wabɔ na tɛpa man na sɔre na wɔtu fo sɛ adansia na wɔsɔre na wɔtu fo tí ɔbɔ dɔm a na yabɔ na sɔre na wɔtu fo sankɔ yɛ na yabɔ ti yɛbɔ ne biara din sɛbi titiri ɔman yɛ no na wɔtu fo na afei sɛbi ɛba no sɛ wɔn sɛ yɛwɔ Asanteman nyinaa na yɛwɔ Kumasi man no so yɛ Kumasi man yɛwɔ the Kumasi traditional council yɛwɔ mu various divisions yɛwɔ Kumasi nifa Kumasi benkum Kumasi kontire afei jaase nom ne adeɛ nti ebi a wɔn sɛ ɔba ɔsi Kumasi nifa na ɛno na ɛsɛ Kumasi nifa hene na ɔsɔre na wɔtu fo sɛdeɛ esi teɛ Kumasi nifa hene yɛ n'asokɔrɔ Mamponghene ɛbi sɛ ɛsi a n'asokɔrɔ Mamponghene kɔ akura nti n'ankpata kɛse hene yɛwura ɔna yɛ otumfoɔ nifa hene ɔtɔ so mmienu yɛ asabi amuna kɔ sɛ ɔhwɛ akyire sɛ Kumasi nifa hene ɔbɛsɔre na wɔtu fo sɛdeɛ amammerɛ ne amaneɛ teɛ Kumasi benkum no so na n'atafo hene ɛyɛ Kumasi tafo hɛ yaa tafo hene ɛyɛ Kumasi benkum hene ɔnso bɛsɔre na wɔtu fo sɛdeɛ Asante amammerɛ ɛne Asante amaneɛ teɛ ti kɔba sɛ ebi a biribi nti ɛyɛ Kumasi tafo ɛyɛ na n'atafo hene ɛyɛ Kumasi benkum hene yɛ wɔn ɛyɛ tafo hene ɛyɛ bi a na foforɔ oniwa a na foforɔ ɛnso atu fo amammerɛ ne amaneɛ kwan so saa na wɔn nyinaa bɛtu fo awie otu fi wie a na afutuo na wɔn tu no wɔn wie a wɔn ka bibi ka ho wɔn aseɛ yɛ wura ti ebi ati ni o na wɔn tu fo etu de hyɛ branche a ɔba bɛyɛ ɔhene no fo wie a na wɔaka aka sɛ yɛ wura wɔde ɛbɛsrɛ ɔdaworo maburu makwan na de hyɛ branche ne ti bibi nhyɛw esan sɛ sɛbi yɛ wura ɛna Asanteman nyinaa yɛ ne bia yɛ wura makwan a woyɛ de hyɛ branche a asankunya yi deɛ na so ntumi nsi bibi nkyerɛ yɛ wura ɛna wɔansi bibi ankyerɛ yɛ wura ntumi di akunya di Asanteman mu bi Asanteman kɔpem bia wobɛyɛ hene bere a wɔsɔre de akyerɛ wura nti na sampa yɛte sɛ obi sɛbi abranteɛ bi sɛ wɔyɛ sampa hene na wɔn sɔre de ɛmfa nkyerɛ kɔ ɔbea Asante kɔtɔkɔhene a na sɛ ma ahwehwɛ aso kakra sansa ahenni ne deɛ nyinaa ne sɛ wɔsɔre de akyerɛ Asantehene mesrɛ me ka ho na Asantehene de kuro no anaasɛ ɔman no ahyɛ wo nsa enti yɛbɛkae a nkwansa nsɛnsɛm baeɛ a ne yɛdi akyire sɛbi sɛ neɛ na ɔhene kwan bi so nkwansa hene wapɛ gazette but na wɔnya kwan kɔ ahemfie ahenni ne bɛdii mu ɛberɛ a mesrɛ me ka osɔre de hyɛ kɔ ɔbea Asante kɔtɔkɔhene na yɛwura ɛde ayɛ nkranza man hyɛ ne nsa and you only become a chief until you swear an oath of allegiance to your overlord I know you're Ghanaian na said the customary laws this year and they say obey ɔhene ɛberɛ a wɔsɔre de akyerɛ overlord yɛka sɛ overlord a obey ɔhene ɛberɛ a wɔsɔre de akyerɛ ɔhene a okuro nhyɛ n'ase nti wontumi edi hene wɔ abere a wonsɔre ɛmfa nkyerɛ ɔhene a okuro no hyɛ n'ase
tie ba asante mu nso abusua obeye ohene bra wo sua de akyere crop bi asante kotokohene enti wuntimi nkasa wo ye ohene e wa bra unsua ye emfa nkyere crop bi asante kotokohene ye nam se Mampongman no aye manhene de wa asante na mu na ehye sikadwa ase na sum sikadwa na ehye crop bi asante kotokohene asenti oba be ye Mampong edi wo sua de akyere crop bi asante kotokohene so na ye process e be ko so kakra ansa na sabi crop bi asante kotokohene dudu obi bi ekuntu kanta bo asante mawura e de man nyina ahye ne sase Mamponghene na ehwe me life na amanebo kakra ya ekoso na ye de ani nyina mu amanebo nyina mu nchemu ani bia so esomo said dia esi eti you only become the chief of your area, that's the chief of your town, the divisional chief. And there be oye dikura on say ahenya ni omu ahodo oba asante a Ghana de yefa Ghana de no ha say amai ahodo en ka asante ma ho na a person na say esro no ahenya so no ye paramount chief. O paramount chief a abusia na fe wakọ divisional chief. O divisional chief a na fe wakọ sub divisional chief. Paramount chief no say me kan asante de o me kan ahodo say bia yefa oman bi te say bia achimegbu akwa ina na ochine emai yefa nye example abusia we di adisua ka misre me kan ye say bia bani na sara na no madaroma say yefa bia achimegbu akwa state no e de yefa to ho a person no esro no ohene odan no ye na achimegbu akwa ehene anasa na ochine ya na ye oman hene e wo achimegbu akwa traditional area it one that so ye ba na se a e wo divisional chiefs e na ochine na Mamponghemaa ye wo the divisional chiefs of the achimegbu akwa traditional area one na eto so afie free divisional chiefs of achimegbu akwa traditional area they are ba the sub divisional chiefs of the achimegbu akwa traditional area enti so be a sub divisional chief and also dikro e wa achimegbu akwa traditional area e wa achimegbu akwa traditional area abusia okay me also say can you be there be menyini there be entisa there be and the kwade yes you do what's up to mo a ugina ni nyina enti aja bone wadaro ameni adu good enti aso bi ba baye bia dikro anase obi ba baye dikro wa achimegbu akwa no me de ye faton keke be dikan aka chi mi sire ma fa nche ni is we swai e de akire Mampong a divisional chief a sa dikro kro no e hye nase sa so no obi baye aso ba baye Mampong e wo achimegbu akwa man mu no e de ne on ba se kwan so is we swai e de akire nana ochihene nana achimegbu akwa manhene is answer one the paramount chief of the traditional area e du betimi abaye achimegbu akwa bi Mampong bi say bia achimwanchihene asam kan achim Mampongfo ni bia is we swai e de akire nana ochihene wona ochimani nyina odan no na omani nyina ne bia say amamesi amani esitie sa na akwa bia asam kan memfa e bia krobe kwa na memfa nyemfa so person de ekura nyin ka asante no e bia mfaton na ye disua de se de esitie e bia yemfa na se bia krobe ti se bia se hwiyo so kra yemfa nyemfaton ansa na babaye e bia Mampong se hwiyo so man mu no e kire divisional chief of se hwiyo so state no e se what side ya kire se hwiyo so man na wati ase de man na hye in that same vein ansa na babaye dikro e was se hwiyo so man mu this what side e de akire as now be the was try their chair Mampong yeah was you also emanu co insurance as now the corona sha na hinye no adimu said the Asanteman Manhyia tebusia sa na etie yeah de emu amane enimu adisua nyina esum nyina ya ho said the Asanteman Manhyia ne mo ba asante ade a oba asante ade a tumi ni nyina kwa ekowie crop bi asante kotokohene enti no ansa na oba beye dikuro e wa asante mu no ti asante wo ba your Asantehene on the wasro on the apex of the traditional system no e wa asante a on that soro pa if you something na aba form oman amanhene e wa asante mu if amanhene e wa asante mu ani aba Mampong e wa asante mu if Mampong e wa asante mu ani aba edikrofo wa asante mu if edikrofo ani aba e wa asante mu ani bi aba abusuan panyimfo ne other chiefs as recognized by law ayemfo bi aka bi amra eje ontum e wa asante mu said the constitution enti no ansa na ba baye e bia other chiefs as recognized by law said e bia ya jiwa tum no this was where actually ohina o this akunya no ma but the enfan the traditional setting here those na ba baye dikro wa asante mu no this was where actually Mampong ya sa dikro kro no e hye ne nsa etime fam ya me kro nye enfaton sebio yesi e bodan wa ye bo free madaroma me free ankase ho kwa abere e bia brebi na ye Mampong say dikro ya esum Asantehene otumfour Asantehene ya okachi dom feku enti ansa na baba ye mimi krom e bia anka ase bi kro no this is what side ya share of Mampong a anka ase bi kro no
Sebi Asantehene de ama no or share so de ama Asantehene, which is dominance in the two for dominance in about for your watching eti saa di kuro no asa ba be di kuro ho no so was try dey akere obrempon na divisional chiefs no and a di kuro no sub divisional chiefs say sub there's one ba from kakra so on ti you guys be a subset and be what you say enti no ansa na sabio ye benya ne kuro man as di kuro this was try dey akere obrempon or shep kuro so obrempon no division chief no any ba for dominance in that same way me san fa saa enchemu na enchemu ye ne enti ase saa kwan na aso Sabi dominance hene ya brempon ya ono na hwe sa di kuro no so di kuro kuro ya nka so sabi enam se anka nie mu a percent ko swai de kire Manhyia ze uswai de kire Manhyia on se de sitie this uswai de kire Manhyia na enam se Asanteman no na no ye book masman mu de uswai kire Manhyia bia Asantehene nti brempon no this will kuswai the church Asantehene and son he na demu na Asantehene the mine no ahye nsa se dey sit here in that same vein there were Manhyia nso a ansa na wa Manhyia ya oye no ba be di musi Mampong de ya ebe and say kwa Manhyia de course na no yi wo so akire o Manhyia de na mom ansa na he ne be di mu no just wa ba ma hia ko fie na wa be swai e de akire kro bi Asante kotoko hen na yewura e de mine no ahye nsa in that same vein Mampong the branch and anama boy team we go through all this process you know ansa na here ni be di mu na busia e yese we swai e de akire crop ya Asante kotoko hen na yewura e de mine no enso ahye nsa said the Asante amamre ene Asante amane enso esitie ye ni na mu amane bo ni na mu nchemu enso esom mu said the esitie busia this is what kakra ye tie ya your life is here ni na mu amane bo esom mu e by Grace TV Ghana. So we are live. Yeah, you know Mampong sensem na na di mu amane bo ani mu nchemu na enso esu ye na e ho no mo a esi etie busia kakra ya ye betimi e dia so mo fa san sensem we na ho ala mti na me ya adom a na ya na ma bo ntin process obe fam na ya bibi esu ye na ye ho a ni na ekoso asodwe kwan nti magiki aka so ofi botase adehye abusua no emu the atense botase adehye abusua no mo and ofi ya o engineer by profession as a software engineer pa ya said was young woman do actually oko school of Prempeh College to a senior is your content and feeling so and someone might can say senior go senior camp is answer that several kwekra na o senior and as Abraham no ka say twedi ampo Nyankopon the senior foforo esai so aba ya wona as Abraham no ka say oba abeye Asante Mamponghene enso ewo hono mo a ye de nso mo amane bo ene emunhyemu nyina enso esom mo said ya esietie dia busia afi yento aso e message nchelu bebre na aba ye ni bi fi won na afi yento aso na kakra ya aka na ye mfa ensom edorso abusia the message is no dorso pa boy homoden na kakra bi aka bi ya kenka dia mamo na afi yato aso na ya som ye nyina ye ho na bibia enso awie but then ka chewu nya no so ka chewu nya say sabre twedi ampo Nyankopon da roma a new paramount chief of Asanteman is on the way sanse na no mo yi na kire ya yaka ya mamani amani kwan so you anu na abedi so ene say odebe ba manhyia kotoko fie na obesi bibi ade a kire yewura no makwan a sabi bosu a kire yewura makwan do kire yewura makwan a kosi bibi a kire Mampong no na face Anthony da Roma obesi bibi a kire yewura de Mampong no ahye ne nsa na bibia enso aye asodie kwan so nti ni na yakra ye de mu amanebo esom mo sedia esi etie so oni din madiki aka se o de Leslie in cancer or Saibunsu Leslie in cancer or Saibunsu of course ina ye di mu komo etimu asem se adehye ya na oprakua na omodo so pa ya kire si anyame adom ya de brantie baako dan se ye de ya sebio baako pe na obenya oyina ya adehye ya o se fata edi akunya de ne so se de benfo aka me ati ye de ya baako pe na obenya nti ye kobo ne se ya na yi na da twedi ampo Nyankopon ase se o ma bibia ayeboko na ye sere nyame se o ma bibia enkwa wi ye pa na Mampong man fa ntuma penfra na sabi Asantehene wisi ahene omra ebetina kunya so na bibia enso enwie kai se Mampong for ye bretufor Mampong for ye bretufor na busunya Mampong for ebretuo ya wo mo eye no kai se wo mo enuanom bi Mampong ye bretuo piece and you see na yedi mo adanse ya ina yeni
ɔmo yɛ bretuo Mampong yɛ bretuo piesie yɛde nea ɔno bi yɛ ka bretuo abusua no ho ɛyɛ kwawu abene ɔsɛ abene na ɛyɛ ahenkuro no kwawu abene is part of ɛyɛ bretuo abusua no afei nyɛ kwawu abene nko a adankagya yɛ wɔ amanseɛ mpatam hɔ ɛno nso yɛ ɔman ɛyɛ pɛrɛ ɔmo nti ɔno nso ka bretuo abusua no ho nti yɛbɛkae paa ɛberɛ a na ɛsɛ bi da ase bɛyɛ ɔte yie kɔ so no yɛhu sɛ na kwawu man no te hɔ na afei adankagya man no nso ɛka ho bi yɛ a ɛnyɛ kumaa koraa saa nso na mmea me nana ɛyɛ dɔme abra baafo so bibi ako na nam ahodoɔ yɛ aka wo nyinaa ka bretufoɔ abusua no ho afei ɛba no yɛ amanhene no na ɛm sɛ wokɔ wasa nso a yɛwɔ abretufoɔ na nam amanhene bi a ɔmo nso ka ɛyɛ bretuo abusua no ɛho wɔ hɔnom a ɛnyɛ kumaa koraa na abusua saa nso ɛna yɛfiri hɔnom na yɛfa no ɛyɛ abrempɔnfoɔ nso a abrempɔnfoɔ yɛ a ɛka ɛyɛ abretufoɔ no ho no abɔntɛm wɔ Putuagya area hɔ Putuagya mpatam wɔ baabi Osomtwe area hɔ abɔntɛm ɛka ɛyɛ bretufoɔ abusua no ho saa nso na Bawrɔ sɛ sɛ bere bi akɔyɛ ɔno ka mo sɛ Bawrɔ abɔntɛm ne Bawrɔ sɛ wɔyɛ baako nti Bawrɔ nso ka ɛyɛ bretuo abusua no ho nti abɔntɛm ɛna afei Bawrɔ wɔn nyinaa ka bretuo abusua no ho na sɛ wɔne Mamponghemaa ayɛ abusua na nyɛ wɔn nko a abrempɔnfoɔ no bi na Amerika no adanse ayɛ ase and so ka bretuo abusua no I learned say I start to be corrected adanse ahensan so say ɛsɛ no so ka bretuo abusua no ho dan say bretuo for the actually almost adanse patam ho ɛna ɛbaa no adanse ayɛ ase so ka bretuo abusua no ho now let's not forget say Kumasi atasema so wɔ Kumasi a atasema so a ɛyɛ bi Kumasi adefo bi bretuo no wɔn nso ɛka ɛyɛ bretuo abusua no ho ya ɛnyɛ so ɛbra na dɔtiye no kɔ so ɛyɛ dasebrɛ ɛdɔtiye no ɛkɔ so no saa ɛyɛ nkuro wei nyinaa ɛsɛ saa ahemfo yɛ da nkuro wei nyinaa yɛ na edi danseɛ na wɔn nyinaa no da ɛsɛbi na nanom abretufoɔ ɛna tie yipa so a na ɛnyɛ kumaa koraa ɛnso wɔ hɔ a ne nyinaa mu amanebɔ ne nyinaa mu nkyerɛmu ɛnso ɛsom mo sɛdeɛ ɛsi teɛ but bretuofoɔ yi nyinaa no Mampong ɛna da wɔn nyinaa no nti na yi sɛ Mamponghene ba a na ɔba na ɔbɛfa ne n'akunya na sɛ ɔba na ɔbɛfa ne dibrɛ menka ne saa ɔbɛfa ne dibrɛ sɛ bretufoɔ nyinaa piesie na ɔbɛdi dwuma so nso de aboa na biribiara ɛnso awie ɛna Asanteman ate dɛ nɛ ɛnyɛ Asanteman nko a sɛ bretufoɔ nso yɛ wɔ Asanteman mu ɛne Ghana ɛne wiase nyinaa wɔn nyinaa ate dɛ yɛ a ɛnyɛ kumaa koraa san sɛ bretuo piesie foforɔ koraa ɛreba twɛdeɛ mpo Nyankopɔn ɛyɛ adom na wɔbie kwan mu biribiara kɔ so bie kwan so a new Mamponghene ɛba sɛdeɛ Asanteman mmerɛ ɛne Asanteman ne nyinaa ɛnso ɛteɛ ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ kumaa koraa ɛnso ɛwɔ hɔ nti yɛnyɛ ntwɛde bi mfiri wɛ na biribiara nso ɛnyɛ asomdwie ɛkwan so abusua ntwɛde bi a aba no Benjamin owusi Asanteman have really lead to expectations paa they have really done well no korɛ bɛn ɔmo ayɛ adeɛ paa nso wɔ hɔnom afei Dominica Mwabin say I was waiting for your update on this case oh sir bɛda ase nyame adom ne ɔbɔ yɛ ho ban adom yɛn kwan ahoɔden ama yɛde aboa afei yɛnto aso ne yɛnhwɛ ntwɛde Georgina Bones mama say good evening Governor God bless you amen mama nyame Israel nso sɛ wɔn nso hwɛ afei afei Jennifer say Jewusu Berima ne ba mo ne nkɔmɔ pa mate deɛ me pa ma me mate ne da se wada roma sɛ nso wabɛhwɛ nyame Israel afei me ame of Mr. Ben Frimpong kwabre this year I will say by grace CVGH keep up the good works watching you from New York City of that say New York boko there Mr. Day Emmanuel so your friends so this year I say good evening I'm watching you live from Germany Bremen Matia Mr. Day Emmanuel Germany Bremen where boko how boko there you Germany Bremen full na and so e wo hono mo afei hey Abranti what that time you Kusi Daniel you can't pronounce Ro just because you are not married oh dear the name dear menyo so after channel 64 that's my guy his professional demeanor during coverage of functions and how he does his styles on camera is always on point. I salute you sir more blessings and greatness Matia channel 64 senior Yamisha Opa Medasi Abebian Sempa and insurance Waka Egumi Sumedasi and after me ame of Fake Ajamai Fredia that didn't share by me okay and after Daniel say hey you are still single I say very crazy Abuzia Munka be check Daniel or take him about what to do Munka be check mama because he Nyabote why Nyabote be a bay whatever why Munka be check or take him do I say very crazy after Fine BM, I have blue chip in team. I'm watching you from Alexandria, Virginia, United States. Oh, okay. That's a pass I'll share at the United States.
Anna obibusa say can you be disqualified due to okay to the best of my knowledge me shey na me mu asem ye na mo me nyini bia maybe sem na kakra ya kan ye de so na mo kakra me say sabi ye de ko support am kwa ese yie mu a anka wo say aboche no kwa sabi yi wan enka ti bebu sem match na bon say pia and afei Andrew Carter Smith Akobana Oseiwusu is barely 30 years old, but he talks like a seasoned journalist who has been doing this for decades. And also such an intelligent and wise young man. Okay. Oh, but that's it. But that's I'm sure. And I say, and you can do good. Okay, that's what you do good and no. And so evidence the archery Jamase this year, such a Jamase this year, Jamase Tabre this year. They say we are wearing Mampong and or share or say Pia and I say Anti-Cosmos and so say Pia. Okay, Anti-Cosmos. As I say, Pia, and after one game, and I didn't share about Juliet Messi, about Pabby Abocodi, also share or your donor tie, about Payat, there be Alba, or your double time, which I'm sure what's it. No, you're almost ready amount of it. Ancient Cosmos, watching from Germany, Bremen, Serbezberg. I never cast Asanteman function. And I feel cross 17 is a great job, coming that say. And I feel when I'm far. James say I'm waiting for a Jumam stool of first. A Jumam the all quite brain and my way. Not you miss some Emma Wadaroma, yet TV media somewhere. The Jumam or Kenya's backward Kenya's area. I want a mini hour can I'm your way, that is there, and so any as be a quite so and so on. That is what it is. Yes, I agree. Mamponghemaa for Abba. Yobedi. That's a bread. Sabunsu. Asanteman. We see. Okay. Kokofu adwuma. Okay. Mati. You be say one sem. Kokofu adwuma. You be say one sem. Why? Na brepem. Yedi ni na mu amane ebo. Ni na mu enchemu. Ni na mu adesua. Aba beso ni na ho. Na bibia enso ayeye. Na bibia so asomdue ekwan. Na mo hye so se nyame ya adom a ya wada Asanteman council. Ebe resume setting. Nyame ya adom a ya wada Asanteman council. Ebe resume setting. The Becca ye pa Sebra, Nahima, Equacrano, Sebi, you share Asanteman, Obutum Kunya, said you any more Asanteman, you are Butum Kunya, you are not council Asanteman, and Asia. Okay, the church is watching you from US, but that's a wapa, and we show what's it. Who's a banal comment, not the loud emojis in the bus. Now I'm an J, and we show what's it. I want you to come and study now about Oshia all the way from the United States of America. I was the senior Canadian yesterday, I should for intimate number CV. The Maya Mamunia Ketua, Mobam, Waffas, no, Crab, Margin in Tiasia. So, the share, you say by Grace TV, I say, I said, was me no more than you was me and sample. Then so I was here, me, Bunia, we be around, or then a band of Beshe, or Backrabe commentate, a be a big crowd, Chena, you know, one more share, the same means some shady more Pia. You depend and a Benyanisa, the Maya Mammy, Yama, one thing. And Yamians and I mean, the Namadi said you're so called Mamma and coming same for sample. And so Yamini be our coma, and you be be a Babette. I will be a one more share a gun on my master to my ma. Senior Canadian yesterday. The straw soon and coupon semester. At the Mau Bia, ya, Bia, never life Bia, and Ponya life, you post video Bia or share. You buy and chair, because you're median when you buy and chair. Then so, said you was tired, a share no. Sabi, a bro again in Tiasia. It is damning Yamia, more Maka, more shaying the string Yamin. Said you more touchy. I mean, this was even a building. Yamin coming out so now when you be a Kuma Swadi man. Yamin coming out. Now when you be a Kuma Swadi man. Now, Mum, now be a fraud, don't quite do. A dear be a quench dear way in a shall by grace to your brabo. A dear be a how, a dear be a man, ya be a your presence and son canon. Now by Grace TV, you're seeing Yamia Dumuti TV, and I'm by Grace TV soon. Trade up when young coupon and Kyle said your Kai Fibo said no. Now when you also come as well, then you dance away in a rather to Christian. Amen. I was saying, that's a part so I don't take this for granted at all. The love, what I say there, I had a Yamia Dum. Yamia share the Asaka crack, the trade up when young coupon who brought you so. Yeah, you're so about it. Now, tell you, we see a doubt already actually. Means me find my sit there, the Dutch Pony and Coupon, win a mobile, I don't know what din as we are, I have four. You must film when you must film when you die. Now we shall now when you must mark us, away a radius Christian. May I move back me a moon at the tour, so may I quad that. Me and up a pepe, do a baby a metiam on also.
me form sɛ ni di na ɔbɛsɛ kwan so ɔmo mmerɛ me ho da yɛ bibi na nya me sɛ bebre na wɔ number no wetimi afa afi video na sɛ na afrɛ me ebi a me ba sɛ wo kan yɛ nka ne sei na ma tete me abusua nkura me saa ɔdaro ma na me so me yɛ ma fam bia na me yɛ adom a yɛtin nkwa me bɛyɛ dɛ hwan yɛ de betimi ayɛ bia ɛde aboa na bibia yɛ asomdwe kwan so ɛwɔ yɛ radio Yesu Kristo de mu Yehowa ne yɛ ɔboafoɔ ya me kan yɛ ho bibia bɛyi ɛwɔ yɛ radio Yesu Kristo de mu ti amen afi yɛn to message this way na sɛ message ni bia ba maka njile twuma si de no me amenu aba sɛ me ma me so ma kind of the far James to say amen or God be to you but please find out for Kokofu Ajibams to affairs for me Matia amen pa me hwe so e the amount and you cook up batch on sanitary paper wada ma baby me adom and ho bra so yeso na munu abe ma mo fa se ye de osom no aba beju enso eni wada ma enti sanity e bu hia hia so se na asero se mu so ya okwa ekwe wo tira kunya no so emfinhia no eye aduonu enwotwe 28 years and an Mampong tell Kunya San say, I feel a Hankuno at your Kunisia 1996 and over Kunya so say Asanteman Mamponghene. And you could do baby, obey we see him over church, says Asantehene, Asantehene, otumfour, a quail crown. I feel a Pim, Hankuno at your Kununko 1999 Asantehene, otumfour, a quail crown. Now Mamponghene or quail crown, that's what say Bulls, ever church, say Asanteman Mamponghene. But you say it's rubber stamps the initial statement. As an initial message, I got Mamponghene, Bibiano, and a church, Asanteman, we see, and said, Mr. Meka, on this is when Asantehene maybe a quail grass, and a pepe, yeah, and as a picture of crown, and so I will okay. It's a business here, as usual, message is about the San Clay before, now the Akanya and Twasso, Joyce covering, okay, also adding pipe bonnie or door, Papa, the Dawns man, and what other man, the door, Christo, the heart, Mistral, say, without bed, and yet,